enye easy enough for mo enough from kra wo wonim wo asudie da so okay pa so nyame ma obeye star wo asudie da so there's a challenges na de esa wumpa ya ipa se onyame so boana osama onyeska sa se nyame mo onyeska ne so to fi asama because show ebibre mu ano you say nipa we agidin we star or number bi nipa ebufa so ni ade a uska yes so obi hia wa bonten na seven previous bia like or the problem be to anim the problem no dey to anim no on kase bia na e kire no na o de hu mo ya mamio o ji mo ya ho na okay e bia asem ka sebi oba ya pam ne best school fees na sibi o yare na sibi enema mu nyama no peso ya adwuma e ho na e wo so de ma no okay wa fa ma no e bi kura mpa o pie no se onim se bibi se kura besi yeah but esi abonten to be akase ene yo mami no fia na e kire no no be kasa nsi bi ageme number na afre sisi onim se bia ne e bi ho na ama no okay na from nye easy abusia wo frim abusia no wo kwa wo benya na nim se ye se wona ma wo kɔ abruchire wo ba ne ade ade se bi enu se bi esika ayamuma okay enti obi so ade ne problem ba na wanti man solve ama na ya nim se utri mo din so won enti wo hawa nkasa che se how da so problem hwe awrade adwuma oyi wo kwa asore ekoto nyomo a enkere se bi achinchina asole na fro se bi nyame adwuma no charge wo mo okay izan se awrade adwuma na wo yenti no kwa se wo ye de o charge wo mo na wako ne bia asole no so nam se wo mo so en charge ni pa wo mu se e bia wo se obi etwa se yenti no afode bo ne ye bo de fi ni pa na koma no de ma e bia o ma bo afode na wie na wa wie wo se o mo ti de betua me fanse bia aso ho ne ma bia omo was omo etua utility bay ni ade ni nema bi ansa na bia ya saba be hwe wo ye nyuntuni na invite wo o ba nso ne bia sabi wo ne enkola be nan num e de bai so si a uja obi akwan sa obi bo base obi bo geta obi anso so ewo eyere ne ma etiene akwasi aden na se wo wadoma chede a na asori bi frɛ wa ade na on charge wo se ye gina awrade asem so ne de ye dwuma ne se awrade Kristo se ode ma makwa na mo so mo mfa makwa na ode ma akwa na wo mfa makwa na wakɔ na nipa o mo nso no asɔr no ama obibi a o mo na o mo ye dwuma so ho be kyerɛ e ma nyame dwuma den no abo se obi pese like odi machi a onsoa ona na sendua da asendua no so na fo nti se o pese odi awrade achi asoa na sendua ne da okay abo se de osofu ntunda de msasa na chini sem fatanya nkopan ni mu dia awrade ayana Kristo som enye eden nye easy edi awazi mami misa question bi wa se ojani mu wakoto nwum wo baabi ama na ohwehwe bibie fra asore no ho asore na mfi wo uwie ya wakoye nyamdwuma na wie ba do wokɔ no na esa ayo ya se because ejani ndi eni nkobo twade se on se ebi ana me de eka se me ko mas fan kwala be nan num ye free kumase de akoti se enkran me ko mikutaka matofu agum enkola agum amadidi ya baby on beda hotel be bon beda me odi ya mfa na se ni nyana no asole na fa ho ka se o aduane ebedi baby e beda o ma fa ho ka ye na ye bana asole nso wenes ebia asole no eda wasi na o mo se o je 1 million na wonso on say ozu ni kwala be 5 na afọ we o sort of it asore na bo afode no mo se o wa eka wa koma obetima abo nyamdwuma no sole na be bo nyamdwuma okay tinipa na oba na say yes ne kuta no onim ti ode abetum ena empedu asa asole no emfasika ni nyina mam se na sije bia obi so kura eka me ho like ntuni bi kura foforo bi eka me wono so kura be program ni bi okay asole no mo enema wo so motua ti o mfasika ni nyina ma wo seje ti bia akoma wo 100 cedis no a no bi na ade etofu okay nipa na omo di wachi de bae no so no bi na ate o de ma wo ma ebe like ebe so say
Okay. Nti eno na na masabe ye mo bi ne charge. Okay. Oba program na awa charge o me ba obaji usi. Let's say there. Akoba se obi si brabe ye programmer. At least o check o niema kakra na waka chere say anya hwe no. E wo se mutimi ma me be say. Na eno so eba sanso a say it means no o charge nipa no. Basa akwasi munti o se hwe niema ni bi wo ho a. Ndira me bisa we say journey no mu no. Wo shia sa problem ni bi a. Ama usua hunu. Me shia abroso but ye fa ne say Erade adwuma na ye ntino. Onzo tofi o kwa akwa ne say. What can say? Anya ransa mo fa bin kan. O Kristo ni otunya menwom Erade de achokwa. Di ntina asoro na ma o si na o company. Ba wonim say ye wo asorfo bi so wo ho no ma. Omo so dwene ho so no nipa na oba no. Bia nipa si ka no. Ntino ofa ka. Iti bia mame ma ne sei na ebe so no. Ebe boa no. Asofo ni bi wo na ma omo nye sa ade say be ma like ABS ka ketwa wo no obetima ma ske mo du a onso obetimi de ebia ma enkwala no mo di wachi na say duru be bia obitimi kamia mo to dan so obi ho na wa bie ni nsam na say wo de bia kohyem yetimi kura free kumase kura ko akiri ekuro bi din meni jo bampon meni jo ko yekoye show bi ewo achimoda meni jo bampon ko wo de hwese ofri kumase ko achimoda kwa no kura ba bi nye atutom kola di achi yiwe yeba montwen yeba montwen yeba yetie ni afede ofro bi afon adum na dwono se omo de ye anumre ma eda ma ade chin fine omo ji hotel ma eda ma aduane di okay ade chin akaske ye de betofu agu ye kennedy ye jankwala ye kwa o ye ba montwen ye di sa kokwa asasa afede ofre wi na we fun adum SOMPA 93.1 ntina e wo se menen kola no kasa nam ni dwomo ye ba na e wo se afina misa ekopiska na metade etofu agu ye kan mu na esade ba nti adwuma ne bi ka won nti nyame adwuma eden eti akwasi yenhwe uja ni mu wo hia obi a wa ye obiribi a senye nyame a uton ho nwoma na wo se adwene mu na wo so ye bibi tua nika because ya kwantu on se minwa tofi enipa bia enipa me no me won se Erade frame na me fa ade bi like ehemi mu se so far as me ye nipa na de me ye nipa adwuma like SSO bi just stage na me minister Erade onkonkru tumi na fam so ye adwuma wi okọ okay say we honhom okay be fam so ye adwuma de o se onya oje onya de adwuma bi e wo se Erade bi a ye wi okọ fe me wi amaba nipa te bi ti me fa ne se enipa bia na wiase bia no enipa te se me a me fom obi so fom me nti ade bia esi me life bia no se nipa ye me de bia no emu mabem na enhame me fa ne se de nipa guna eno na wotwa okay on sort of ensem bia see in my life pa bi kan de ope we kan de atwa won se me tra ba bia eyi me ho anoda yeah adukonti a me nye me ho ano kire se me yi me ho ano de akire nipa yes nipa na me yi me ho ano akire no oni authority on me so just nyankopon ne hotuni okay nyame na owo authority on me so no nanim na se me kona me stress Erade se me na me ya me se boni fache me ono no de chemi wia asa fa oni de nipa ka yes osan so eka kire me se ma fa mo ho mfonso ancha be de pa na me so me nyankopon me so me de mo so mo de achem enti bibia mo no o sha ya na me ma bibia ha me mo mabem di nipa bi nyama de ma me ntwenko mu se e se metwa aka no abo si de nipa ugo no eno na atwa okay ti oya papa oya fa sa oya bonen so wa kasa na oya fa because akwasi de ntia me bisa no on se e ya kwantu ni kure ena nyamsumu no toda e ya kukuhwe ase bibi timi betwam wo wakwan mu ene social media e wo hoyi toda wutimi hu wankasa wunua a woni no wo adwuma num na ebia wo ho asem bia ba o hwe ne se de otutu na basa ne sere ne nsem no se de wo gu mu nkyene toda kora obi wo ho abetra social media na o kansam no o kansam because nsem bebre afa wo ho asisi
wote saa de no a wakwantu no mu no ɛdeɛ na woyɛ atimi ama nei ebia wo no obi antemo ma asɛm ame ka asɛm kyerɛ onyankopɔn a ɔfrɛ me no ɔyɛ honhom ɛna meka sɛ ɔfa me so ayɛ adwuma a ɔno ankasa ɛyɛ honhom tibɛ ɔkɔmfo a sɛbe wɔte nsuo ho ɛkɔm no obi kɔ no hɔ ne sɛ ɔka sɛ bi anana mepɛ akɔntuo mepɛ deɛ ndeɛ a ɔka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me na me na mmom we adeɛ mesuma no bɛka no enti sɛ bi a ɔyɛ biribi na sɛ bi a sɛ adeɛ korɔ ne ba suma ne ba bɛyɛ adwuma no wie a na ɔkɔ wie nipa no asɛ ɔba nipa tibiam nti ɛte sɛ obi a sɛbi o wɔyɛ awurade adwuma a ɔn kronkron aba bɛfa ne mu ayɛ adwuma okay ɔn kronkron no fa ne mu yɛ adwuma wie ɔkɔ abo sɛ abere a onyankopɔn bɔ nipa wie no a ohun sɛ nipa ɛyɛ nipa nti no otwa nipa nkwa na so ɔma nipa mfi bebe ne mo ohun sɛ nipa yɛ nipa nti otwa nipa nkwa na so awurade Yesu Kristo ka sɛ emu atɛn na obu atɛn na atemu a ode bebu nua no atɛn ano de bebu nti Yesu Kristo abere a yɛbɔ na som yɛbɔ na sin ɔsɛ agya fakyɛw na ɔmo nim na ɔmo yɛ ɔmo sɛ nipa yɛ nipa eti sɛbi wo na woyɛ nipa te sɛ meme na wo me sɛbi o like meme to nyame nwom te sɛ me brothers a ɛma me ni twɛ no ɔnsɛ tɔfe so sɛ meme kɔdi twɛ na sɛ ɔnso so na sɛ obi a sɛbi obi nso so edi bia ɛno nkyerɛ sɛ bi a meme like ɛna so boku no ɛto nyame nwom ti da bi yɛyɛ nipa te sɛ wo sɛ akwasi wogi tom sɛ ebi a wobɛtumi afom abra ebi kura nso obi betimi aso wahwe enya asem keto atofi ewo bibi hu because unse ntra me ka se Jenny no aha abusafo de akwasi kan ye nyinu bobogu na to de masa ye ka ma tie asembo na ma re o da wati asembo na ma re ye frano tuma kakre frano tuma kakra akwasi o se frano tuma asembo na ma bi omuna e ka no krema enipa hu yes the way enema tie hwɛ obi hu ne sɛ utinya menwom ti no okay sɛ be mpɛduasa onye bɔne from so timisi yes oye nipa hwɛ ɔsɔfo obi timi ɛhyɛ no sɛ be abufu ama ne tim bi ano ka asɛm bi okay ɛkyerɛ nipa ɔfo pa na obi wa no edi atemwe onim enyo no abufu chan se oye nipa yeah abo se mama mo wia enkoto mo bufu so paul se mo bufu nso mo nya bone yeah on sa enti se asemba se mame enkase bia even no me wale okay young boy na me dia to awrade anim awrade yi obama me na mo ware no okay onyankopon fo ba na mfi soro ma wo asasi ya so ɛyɛ wo na ɛsɛ wo kyini kɔpɛ okay na ade aba awrade anim sɛ awrade ɔba wi na menya nti gye na hyira so okay na wasa ebusa nyambe sɛ awrade hwɛ sɛ yɛ sɛ ɛwɔ sɛ mekuma na menkobo okay awrade wo nkonkro tumi na ɛde ɛkontro ehu sɛ bia ɔba wi sɛbi ɔma na ho kwan sɛ awrade fare nya adwuma ebi like sɛbi ɔbɛba abɛha wo okay ti na onyame ayi na firi wo ba nam sɛ yɛ ni penti hwɛ Adam ni Eve aduaba no sɛbi wɔn ɛkwati deɛ na ɛyɛ de aduaba nso yɛ asɛm bisa eti awusiafo sɛ afe na wode wa fidi ato a tam no ko ana ɛkɔ awusiafo ɛyɛ bi nua na stopoku na me ne no bɔ nkɔmɔ mfie du no ɛda nanim ɛnɛ nkɔmɔ no yɛ nwie because saa Sunday no a ɔbɛyɛ show no ɔbɛba bɛ flash me show no so aha on TV ne radio ni nyina nti na de ye bobɔ niema so na ato ho akosi me on say ade a me pɛ wɔ nipa ho da bi asema me kan say usua bakosem fa trosem ho a tete adi kamfo a omo yi nipa kese no na me bisa say ade ntina nyankopɔn ma ye tworo obi ti say David a openasem ofum ye kofa yuri ayere na okun ni kunu ka ho nyame se mame ya tworo ato ho said ye be ya ebetu nipa fo enti akosi Jenny no mu no etoda mutimi nya nkrofo a te se ma omo hyeda betemte mu sei omo betimi nyam na aba ebia mudin kura asaya no oni se to fi hade mame nyi asɛm ya no ma na ɛte ase good pa
on say Sem no nim so nim hia. Yes, what they say me nia. Aha, busian komo ni edi. Na me enche wade. Okay. On say sebio like utunya menwom na nyame epija wa. Yeah. Odru empempenso bi anipa ebodin oh ene supoku na eba no minister wan when ni dey bra bra. Nipa nyina ni sound. Yeah. Ti ya na sebio like o ma menom na say wobusuafo no etufo because we abranti oba onya wale etufo say sere o sisi ana nyame pejan say o for ba we ye awimfo yeah nkofo ba bia wa ye ya na ekine bi wa ba be say de nyame de ama na to fi mamu say oba we ye awimfo no ene hwan ya oba ba yi hwe ti oba we ye awimfo no ya maame no mana say yempenfo de ahye etinimu say oba we ye awimfo no oba sabi oboduku no on tattoo ne ho omo na sumsumade mienu miensa on share sketa sabio eda form omo no no fo hongo o sha atare si ne na ase obo ya wiemfo no oba sabio gina kwan ho eto nsuo on pe no ho asem obu ade suro nyame wo kwa asore tie no na eda yetirim iti say ye fa obi a ye hu oba na sabio wono no atatu ne ho e she mini skirt like abona sumade enim so ono de onye papa de ono na aboduku na yawimfo a wase ekofa nanso ana yesu ka se mama moni na ona munhwe na sebe obanefo no oba te se de wo dwan odi odwan onwi akata ne ho nanso pataku asem betimisi na wo de wonsa hwoba ka se entu pa na ne wo yesei obi ka ya enka menyini because wonim baabi a wokofa nipa ni free ye pa yeah na woni ni gya wo bompae okasa ho kuramba events na ofere osuro ene de ya akosua mansa ne de ogina bonten ti o ogina ni pam timi ka se wo me yo sei ye bibi etimi ya he na on sa hwobo na de nipa ho o ba bi so timi ka se ya o pa ne de wa ye mi sei esanso o hwewo abranti wo bre ne ho ase yeah abranti e de wo jayo osuro nyame o pa adwuma ene de ya ene ma ye ya e ma agu ne so won se etimi e ma ne ye nwanwa sanse ye nipa enu ntina nipa fomo a otimi suka se menim de ha me eye bonsa ne de se bonsa ye nipa ntia okay onwu de me chiri etimi ni atofie ye nipa ntino eye na ensohwe ba enu ntina Yesu Kristo ka se de opemu eka ne mbra to ne fonso kire Awurade na onu no na ti wo se otwene ho firi wona onya biem no nyankopon de chew ya wo ade bi wo no mo a nipa na akwaye me ade bi wo no ma esi in my life nipa kan wasem Awurade enya me fonso ne mummo ne fachem na onyankopon ampa Awurade ho se ampa enya me ba ne fonso nti o man sencheni so si ma ye hu se ampa de we de enya nipa fonso emi ema bi nsi biem asante fo man se my infanto so nenso ema man enya ho that's it awusiafo Ernesto Poku minim se nyankopon ya adom a